Come here. I'm a Salmon. Yamia, I don't think I can tell you, baby, if you are young. Young quite. I when they want to feel, no one yam to a toss of their walk. That's what you be a free robber. I did it. So far. Are they a free sober? What they trust? They drew an hour who you make. Young Kwamami trust, baby, Safwa. Let's do better. Missy Fabia to a cheap. Not the winning be beer, myself. Can I mean another house on a day? Okay, candy. Minimum shade. Right. Minimum shade. Now, do everything. Listen. Done it. You know, if you are bogus, and I'm patrolling your mamma before. I'm about I'm sending it's you. Nana, but you ready in your bonnet. Na mini asafo America cranny. Me hu ni say onim nukura bi fa adade ho a emfa nsunsa so pa ema. Enso no. On pese obayi na asotire. Amono. Nana. Asema okay, we no aso na say. Nana bacho. America cranny na me ne safo edi nkomo. Nti de safo ebe kan say adade no. Nim de free strawberry kwa pe ba bia fa. Ansini mitiri. Nti me ya say nka oba kire de o kan say. Enso o tina ni yiraye. Eye say obi bia ni ho. Nti ye ntwa so. Nso na free no. Ma dwe ho saa. Eno wanti na mse me de betu wonim na nka wafra kwan bi so. Ene na kasa. Na ehu de o sebe ya. Bibi na eba na adade timi ada na so. Omono. Wabi mudo. No tu ana mo pa. Sanse so bi kan sa asem no a. Ni da ho na wo so ye dey. Oye. Nimpo wadwene ho a na wantimi ana so a. Waba bi masutire no. Yesu menye unu asafo wa bekasa. No maka ne sɛ wo kani ya na no kure bi wo mu a na sɛ nsimfo bi wo mu a wada na dia mama hu. Na ma dade no so ahwe no yie. Pate. Mate. Na wada ma pachon kam pesa misere kwa na wani. Yes. Safua. Menu kasa sɛ die agya ane oba. Atwetwe nkomo. Mpɛ sɛ wotie me so sɛ die oba etie agya. Papa metie. Sɛ bi eburu sɛ bi anya ado. Kasa bi wɔ hɔ na nanom kyerɛ sɛ enye kasapa, na enye nyansa kasa. Mehu yanka. Eto da bi a obi hu yawdie bi nti obetimi ate ne ho ahintasem ena no kure bi na nka yi saa nipa na fire san na nkwa nhia bi mu nanso ena mfoma nipa na fom wo nti na saa yawdie no eda so hye omu no no ama asem no asie wo wadwenem onka nkyere odasane bi a na nipa na kohia ne nkwa nhia nipa ni nya hye wi a asem obefiri wa no abeka ne se gya wa adwoa pafram me hu yanka enye kasapa. Papa na di nti na o kasa akase. Safo a menyi ni sɛ otina akure mu firi titintere de ebesi sɛ bere ya me ne wote hei. Onfum obi. Ana so obi mfum. Obi etia wo na so. Nanso so ma sɛ nipa no ho ya odi ehye omu a de no kure ne sie nipa no a. Ebeduru bire bi no. Ne wonu.
Nanso ebi kura no a o ka no kura no e kire o de sani kura na e betima agye ne nkwa eno ye ho ayemfa no kura nsi ye ho nyenyi ya odi bi emfiri ye mu wati aba wakamati mo hwi ni wodi a ene nanka bo hwi kona na apa wo unya kan tunkum obaka se di mo de ye wo so de bia ba omra mi kakra bi be de ya kwankyera mo bi why eno kwasem me papa kasa ama me ho afo papa e wo se mitumi emma adade ho de wo ho bo se mitumi ma adade ho no de wo ho na me gidi se me ye ne sa ebepo Bacho me show ku. Ni kuna dade. Bacho. Oni ho ade. Bacho enkamire nkra na ebrem. Enkra bai. Fanedi. Enkra kro na wo so no fanedi. Won pete. Ode so wani ate wo hu. Sa wo ba no nim se me ni fienti ka wo ye kude. No wa ba be fa na ko hyedem ho. Me mpesa ade ne kra hu. Wa mo ni kwa menem. Wona na wo tse ho na asori koye na afa obi abade anie de ne ho hyehye sa no enti fie abiem se so adwe yi o se kroma wona wo tse so me bia me free ba me na me so me tse so enti se ne apani bia metimi ne wa ye ne sa Bacho wo de ne me dance o da hwan ase hwe so fa wo hyehye ni mu kwa no wa ma ho hyehye na mo de ti kro no a this man hu se be ma no wa ware na mo de mo ho hyehye ne sa enti se onim nyansa na se won hye ne ho so kakra bia na mo yi na bo ho me kwara de munya no mami o munya no mami mfa asomdwe ware ma ware me kwa kan de onima se ka beka se ai afra ne ba ware ye se o de ahobrasa ne ban so onye e so de mo ye ne nye adia samanfo ye enye wo kwa ka se brasa ma do ne beyiwa no ho so ne kwa ye ma biem no mo bia fa na asam nsimi so o fa bia fa na asam ma me so dan fo akwa ada ntiti wa ware ye ntidi eh wa ware mo bi ma em ho hwe ukuna no Safa ana de ho na ne ke ko shada de ne yire no se fu bia wodi ne fie ho Safa adade mo wanya wa no wo suma brewa ba bi o ko hwe de wo fa ho na de manya ware na ntidi etitu wa ware a ana so no ukuro tia obi ma hwe ukuru wonu are kude tia me ba fie ho Safa wo ko ye de me ko ye de na da me ne ya ka na wonim de wa ye no wonim ne subanti won so obi ebe ne kunu a efi ana ne ho hyehye no wonim de wa wie wonim de wa ye nti Safa awon de wa che won so obi be ne kunu fi ana awoso atie sine so Safa me de ofana se mame so asembe mpa na wo kwa wo kasa bia ene onim ne waye ena de onim de fi so ba Safa de asema de asema de asema asem bia ni wo eyin ta asem bi wo wa na jado ka kanu nam de jado ka kanu nyati are enko obi won tumi nka nchem se ma enko obi ade ne menene yaka ana menene twemanso ene sisi ayo se dam a na ma wo kasa yi enya me se dam akumate sa o kwai sa wo so sa abekronsa enko obi won tumi nka nchem se ma enko obi na me kora me enko obi me kwai dai uko na okeka bi chewa sa waje woni achia kai na wale na wale ka so obi ani brana apoto Tiwa. Medofokwa. Tiwa. Enyame ho. Me ready na pesa wo kire. Die na pesa me kire se. Die na mai. E dia na wo ye ne sa no.
She, me who we see what? Me who dear Cosuna. That's a way you address a move boom across here. Men shimmer, men I make at you. To us, I'm not going to. Who suffer another now is show horse no. Not as a old whopper. Who you may my door Tomadra trashes to be a margin master, suffer non penano. Me, Aye, Nessafu Wakimpana. Debut. Me mentis how. Me man or more to Chimplano, me mentis how. She. Adade, Nessima Wally. who too sweet children now, who bonk. Who would change so bet me the why Jella Bessissime? Who names our worry? None is our head and our sack of pasta for. What do for Giantino? Me Marco Pesa. Debbie said, I make an one tear. Me see me mentis how. On to Safo be paid with fear. Safwa. Safo be paid dear with fear. So one tessa, not a Safo and no one am true no bar Cosua. Safo and a cocoa to flower be paid in Gosia. Now, buy a man make a chance to win you why. Safo saying ya kukudru. It's as I was shanna china was shanna kutu penti. Walk at us Safo made it but some will be could fear. Safo of my other Safo background Matina Nasa Mambono. Nasa for by some of the mirror no matter should I do could be suited to matter. Now, Oba was in there on say. Tiwa. To was it? Oba was saying. Because I know soldier no more what are they? What was all the magic diago? Mrs. Safo and Befi has said the bussa was it. Make a chance of winning on my the dimatem. Safo net menya to me. Abe fear have did the mimi dof watem. Hey! Akwem said the Renan Kosa. What they transit? One or two, why Mr. Omensu? Why not Obetiminka? Try me, maybe. Shejatu. Safwa! Safwa no wife! Safwa! Alade. Wọ́n á jẹ́ mọ̀fún owó ní fíà. Ana wúlò wà dáwọ̀. Kàchẹ́ mi. Ẹ̀fọ́ ìpínlẹ̀ ọ̀tá mi. Alade. Mehwɛ esu a wode wura fia ha. Ɛne nne a wode frɛ Safo wa na. Ɛka bibi akyerɛ wo. Nanso ne nyinaa mu no, na nkanya saa su no ɛna wo so wode wura fia ha. Anya hwee no. Safo wa so ɔbaa wate sɛ wawale, nso ɔbaa ofie hɔ. Ne yɛhwɛ adeɛ nka buo ne ani die kɔ aso no. Ekuro ni di kuro na eneme. Ti sɛ nka empo abufuo bi a akora no a ka hunu sɛ di kuro fie ɛna miwura. Na kai sɛ wose na yonko brɛboɔ ɛna na eneme. Ti nka buo a wode ma wose nka fa sɛ abuo na ama me. Na nso ehwe abufuo adi wura fie ha. Anu ada adwene ho abisa sɛ edi enti kora na Safo wa aba fie ɔbɛhwehwɛ me. Ya wodi abufuo ɛbɛhwɛ na kyira kwai. Na ebi kura no a eye wa wonkwaje ho adwuma so wan hwe ni ya botukuti asa awiyam enam obufuo bi nti ka hunu so ye be ma wafo e fa adwene osumiem ene ye de asore ye badwemba ne nyansafo asema maka kire wi ko na koda adwene ho se be ma wafo ba da na chi na oboto ye mu a Safo e kira kwai. Yo, Nana, Didi Camille, a chop of them, fetch him. A dozen soon of foot too. Patch a meeting myself. We ain't shipping more. Now, do a kind more bonnet hono. On Sion Kofa, a quite no any. I know of you. Obiani fie. Tiwa. Ala nkwa na ofie.
Tiwa. Na asisa. Miguso. Uguso ze. Da be ni china. Hwene tu wana mo. Amwako. Ana na opon ko pensensa. Ade na wo pre wo ho sa. Tiwa. Unim se me ba ha. Minche. Wo be mama tena sa ma nkofo kura ni abeba ho. Dia dia hye wo nsa. Wo betu wana mo na dia so ndua ba no. De wo ka kire me no. Amwako. Obada de na wo ne sando ye nyansafo ankasa. Na adwemu do. Nti twase de mi ye bia no. Fanyansa kwa ebiso nanim ma ne ho so. Anase bedru chebi na adwen koye ne ntata kwa ma nani emma so sesei na me penti na me boa pa krokro na me defe no. Eni nti wo se me nya abotere na me de mmere pa. Tiwa. Ekura tuana mono no badie woni mu kwa befa so. Sa Just what do you say them who are from one? And they would die. Who can one person on? Just need to animal. Namin free uncle. Oh, power you padia, Jack, wooden answer, and I be moved down to animal. Me and no one amazed. It's Mammy Mary, Mate, and so. Family Niago. What it? You won't feel me. I don't go grandma back to the end. And 2 animals. Adade. I don't know. I said, what you want my mobile be, who dream be. I don't know. Adade. You know, you was on. How? Baby. Adade bibi how? You who say that? Bibi how papa ni? Mashe, what is it? Ishira. Na wa ko she bre. Hey. Bra. My God. I don't want to check it. I had it. It was heavy. With the men coming center. Yeah, man. Me Bahama on the make a side. Then Penny's unions to my dream. I got you say, I need to come to one of my numbers of it is a full Niamen komisempa empanyi sisunye ema adwene na nya adwendwene wadwendwene na wokope ho mu aye osumye ho na ye pa ze sumye ne ma wadwene no so watu mu na mo akwa mena na wazi si ana pasori afa hase wo ba wo gi ade aba enti se bia wo mpentem de ya ka betimi atwe na wo pentem ni wo betimi atum pasa ka krebi kura no hia na biwo Mati. Dia meko mati bi en so me sana me janso bi da fofo mati eti heidi ese nyu bi kura na wa bitimi asa ba na aba ko bi ni ijina brai wona ne bako adai
Bra. Kwana na way. No. Panika. Yo. Nana ni message. Mati. Empenyi si okunchifu kasa chira babo kutiki. Tena bebu. Bra ose wo ma. Afeli wase bra ndia na ba. That is a No. with a mess of Fachemi. So now me bow if you be did it. Yes, she. Okay. You toss you. Yes, will be if you bury me. No correct. Na upedenti ambehwe wona etiana. Pachai. They were two for say to sana mono wabwa. They make a chawane say. We hear Tiwana on anything. I was so be when in our shiny. A son say, when near Juniper the found. Mimi Tiwa. Tiwa, when you no cough for back cry. Now, what a jumboni edition. It's my winning now. Didn't I make a son? So catch me from the Hey, Amoko, you can't share that this menu. Hey, catching the winner. Hey, Amoko. Mate, see. Nami kwa catches at this menu, a better than I. Come on to me. Come on to me, I mean, chill quiet before so. Since Sanchez, I was a dance woman in Pedrima who sent me to Come on to me, tea me. And once over catching the winner, keke. O catch you, mere mediaginum. Macassa, no, Cressa William. The son said, you who can be so. William, no, so. What shall see a young century near a Chessa William? You won't test with tea, and you may be brave. Mere machine continuous, and my boy. So, you say, we no G2s on your man. Fear no, I shall see 18 como fat and come me no dinner. And never boy. See, yes, Avery. That's what they would do in my area. Never, 9 years in I am Emma, it's a madam woman who say I am. Ah, dear, Maya. Oh, come on. What the quay be soon when you never. We if you were me, you beat me to quine. I could boy a bra. A good you crying, I didn't intimate. You can go another intimate conquer. I know, don't what it. That's what was I quite them fast on a many and mammy watch anything I make us a catching when you know. Two animal. In you, we if you see Kim, if we know when they have a baby at him, send me dog. Yeboah na the change on say Bodom. Madam de fachem and I say my dream see me pure near me be Mr. Otiwa ti de mekam nyakukudru na ka kire no nyi sin nyina ne baso e bi fam e bi wo kwan bebre o de ka kire no no ano no ya mako wonne na me de menye wo me Timi anka tum papa nimpon. Betima yemi sei. So one said any party. Huh? And then penny for kind, I see it through when you bought through. You have pay much at the shim. It's him when you know, pa. Maybe Mimi himself knew only be I and also me to be Friday with him down. So far, that's a power. And then we shall.